was na akora mfie miense ni na to ye de so bi kiro na oba ase ankonte ase no wonte ase so anka ase mkenkai se na keke ye no pere wote ase oba ya ono abebu kotodwe benka je abebu kotodwe oba ni mfia ne ya mama tenase e ma mo nyina akwaba e be NYANSAPO kasamfo ni so NYANSAPO ya age so man ba bia wo bia na aba so ba no e na ma agro no e ye de wo se yesane na badwemba kwan so meda ase se wage so sa na wo de amame se de munim no de ne de nyina no ya mamre e ne ye pese ye pagya no ye ne kukuruku se ne be ye nchirima enkoye oyiraba de e ya na e tan se bie kronto kan ni ba pa na ubedru baabi na wa mamre e ne amane wasi ni trase se mrenkanso afi ye ka na ade wada uhu baabi akutukuwo na ade kora e de akwa akuhyim sebie kronto ufra santimemu dia na yesikadwa e na boye nyina ho ban tu nama se de opem so ka ne mire bi no wa sentensem ehia wo na enye ofe na enye wakono se wo ye Ghana ni na wo ka obi aka se senti kotoko ho na ufri a wo ka se ye ne emu se ufrifie bu na ade bae ya betena se ye sa be bonkomo yenimu hia se dia na ye afutusem ene ye befa bi ne atie bi na dia to ye kotodwem eno nti subscribe ba bia wo bia share na like na fa wadwen kire so fa pia so fa mame eya chechemu nya na wasoma bi na dia komo bi na obi anya bi atie yenko ma ene ye ne oba apanyin bi na ebebo nkomo na memu ohu oba apanyin kro na ansa na no ye na kwa aba na afa ye nto aso ma berewa wasere na wompom ti sei ami adom hoye me ba cho obi bebi sase na wokra wo ye hwan yo me maami e frɛ me afia asanto a efiri barekase asumunya na ye aban ba di ye nsuo e ma wo man nya nti atua ba asuo fia du si asuo fia nchiche mu okuro no okuro to na na etua na me efiri asumunya asokore de hie ne me okay enti oba ene nana oforiwa nyantachiwa akusumu tacho ha na awo no me ba otoso nsia no wow kora ne yesei tacho nyame ma no nso ba ko ne firi me sa na me pon me nsa o me ka eche nti me kwala takwa si me wudu me pon ni papa mprensa o me ka echire e fe jimama o na udi na hima echi ayade e se ni nsia no ma me nsa me ma me nsa piao ya me nshira ene wumfie ko animu pa tacho me nyini nanso ho ofe pa yo nyame na aye nana afi yenkoi abusuafo ene ahwefo mahu nipa ye ni bedi nkomo se enye obia se nana oforiwa nyantachiwa akusumu ono ankasa ne maame a ofiri nasene mu etofom ono ne ne no ebebo enkomo yi enu nti kame ho na ye hye nkomo bo nasene yenko waka ne ho asem kakra a wawaye ni ama ehu se ni esiti nti yenko ye ntuhye so se ewo ene wowa nana papa ensema ekoye ba ye nyina nana no hima na udi akiri ena na wo kompanyin se etuo enya chiginafo pa ene timibo no ano no wodi akiri edeko edi akiri edi bai ene nana de epese ebisa wo ne se intwatoso sei ena usi eksom na waka no edi afa eya ade e wose yesoso ewo ye meyi medas intwatoso de mi se mpa wi asra mu se Yesu ba befa yakoro sempo ahwu anim kwa ase a wasene ni tim asene ni ma chere so itirim asem wo itirim intwatoso de mpa wi aseda diko mu se police ni obi ye da police na wade nam awi aso de ye adwuma edina ensere no na anim de so da ache ba wase ase beto intwatoso de ya pa miye kokum nipa kwa abalade abiso na asebo nim ho hwe nana edai pa na ofisi se ye de na ofori wa nyantachiwa akusumu eye wankaso asemu ba na semi ye ba ye kura e de yesusudua na ye de aka asebe asante kotoko se mfatu nti na amade duani ewura ho na yaka ede pa na ofisi betimi ama obi atenase na wanwene na wahye nsem na wode aso obi a utimi se asemi die ebe wi achi no ne ye ntwatoso ede na ofisi betimi ama na basa yo de betimi ama na basa ni
me hunu so nyini bete se be me a me ma me na chiri ba fe na kuede tete ho no ngina me nyiri o okunu no ofisi sawia nti aya futu se madam tirimu pa ti hu prison for mobo emti le kare kefo no buanya si a da e bedi die bia ko prison ya ba bia wurom kura yeye roma kare ke die ye pa ya yitimi ekwa wo ma adoye kwa me die die bidie no na se yesi ya boabo ne no na wunim die ntani pakoro ho die mi na beti ye no ma me fere ma me akuede ono me ma me wudi me ma me echi na wo confidi sawia tete so fere pakwa bi na bio esi aga so si sawia abontena ni fa ho tete wa abro sa atakwa ma esi papa ni fie no yeso obi kokum obi ewa sawia nkurom bi so akọ ho ba obi ko ton ntoma na obi akoko no to papa be pie so no ya panimo de wontimi ka ba kan se asumesi egi igu ampa obi akun davo yesi akire papa so no akoko no bo papa ba be kan nti ya de asam ko ya che no kotum ye di asam ya nse ekugua no kumfo se wadi ewu nti asi e teto kokku egusa se de na obedie wati emi di hwe manom nsa mo ma me morosanom nipa na ye di asam na to no so na ye kuku no no so ma me morosanom di ma no se tete wo de na nipa wo wi ase enti se na ma fo obi oti ha asunya ma nyina soko ma nyina dai abontwema ekọ court ho no ma se asem ya na me ka wo ye kuku no obi akọpa na hwe twato nti asi asem no bi se de ya bua wi ade be kọ asem ya so no me ma am se abeba bi pie so ya ofira data kakra ke so ye lawyer wasi papa ya asem ti na mba ya me na yi wo fo se mra me yi no no kum be ma no se wia bati se birichi abasa de kum no ya che no munim ne ba bia dabi ma me se kakra ka mba me o se data ni kakra ka bi atade he no pani ampara ya chi ni pada ni papa da no yi kukum papa nyame ami ya chi ni papa wo se wia e jam papa se ni so age kukum no che se oso na falo ya anye yi na ya ni so fira bu chire na gi dia hotel prem o ba ya be pie ho ano be jam papa de free ase ni ya so ya kukum no nti nwira ma me teto ase eri boss nyinara e ba beto ni o kan chire be ya sima ya da ho no se ntwato so ya acha se enye opanyi yanke ye kobo na sindio wo ne kum maame no na mmom no ntwato so ena akoye se esan na nke de be so ne kon ne akuku no ti ma ntwato so ma je di pa papa fe kwa bebe no fi se we ya sala ne ne ekoso ya koso di na ba ya se obi kura akwa no so da jam fa sa so mu ya se de fide we na so na ye wa ni na fide ntwato so pepelu ko so mu pe ba so na ekum no ti ntwato so ye me ba ya pa nti owura buish no ntwato so do to me ba no so o nwina asem de ma no o ba mu ati sei se be so de em de se gusa se na wafna de ndo se bi mtinka pe ho se nje ni o kan no anahime anim na ase ne mo wire sunwi ne mo wire se bi na ase nwi ene moto mi wo ho kwan be fa so awunya aye bebe fie mi yensani o fie mi ka che sa me na yade na ba na akan yagude mu no na mianim ne de onyame ye nyame ya ma angu am de te wose no bi yesu ma me be de nyame hwe me so papa ne be tim hwe de ma yesu buada ne be gima amen ese mi se ho de minim de wo ye no ho be o ma pese me fra bota kwa ati beto ne wuo ne gu ase de odi ahasi bi de wodu wa yam na etene ba bia gumbere ni mu ase de mpai boss ana me sere ma ase mi wure ma fu egidie no oda de suyo ase no anu aso no ati ulozo aso de na wo sere ma ye bo mpai ma na wo sere na ye bo mpai ma bi gidie no mi nim sofu bia da ko se de medura ati se me pe ko asamado wi na nyini fie me nsanti mu no wo ba Ghana ha wo bo ofa no amane ase ase bi ntia ase ani ko otumfo ho ani ko sama so ho na ni akonwa no ye ko soma no de akoto ye jase nti sama de ko bon so ne na kwa ahemfie ko bo sa sama ase ya se ne modu odu di yanu ye ko sama bush no ne ye ko ye bo ndi acheche ma acheche ase dampona no hene ono ko sie ne hene ewo abroche se no wo fa so ze ne wo de mitimi nkire enu nti no ona tumfo se nana hema se ye ko peremra
ko so oyare de ko rekota nsama anda ho sa obi a waba Ghana wo fi ho aba Ghana o so agbeche ne twena so bere no abenya no timbe de bo so ina bi oba ba hwe me ko meza afi bi oba mpreza oba no ko ba se me da ho na me tunufo na me bo mpaye ma no se nyame hye ne den nyame hye ne no gu ase no se no kura be ka ho enya no kura nyampo me to ate ni se oba ko ya bo so be na ne kakra ni no buro nyanyi e biwie no oba Ghana ha oba Ghana ha se a se de bu hiri so aba ha o abutu te se so aba be di buro nya ha enti oba ya no no obi tina se so ha won koi kwa na edi mrika na ekobo anaghị m anị nkonya atọ nkonya so amanye yes wukwara nkwa tampana no eso ba abaga na faribra tichira na awotwe na me ne drum yekọ ya de asem ka che so wakan na so wakan asem no na wakan na che se dampana no kwa ne bu ofu me bai akwa ya na ade afi na so nkan wo be sama no nti e kan wie ye no se de me be si kire no e kan wie si apẹ no na na hima ase musa question me be o tim dia yankopon man na no mde asam betum no me be hunu aso go se dem fa nkwa antoa na anya adwuma na kire se ana no akire be bia fa nkora ene kwa ye koda abi obukotodwa aso ne nan so kotodjem se wi aso o twatwa aja to be se o de yade serebe na sabie so zo na ba akwa ye kakra ene ntimi so me kwa nwina asem na ene be ye woja oba otu unya asemfu bi anka mfa nto no ho dipia be ye ne ya ebe tena kom ene sa asem sa akwa se obi na obi anya ntokwa na obi e ka de be ye no yonko ya no sa na abere mamu a na anka opese oye na se wore asemi se de esi ko ba ye ya aya na durumre bi a asem ba toda e bi num timi ti se ye ni aye maame se nka wa wo bani se de obesi aso wo bayi mu no oba ten wo sa asem se aba obenya gidie no de ata ne ba echi no no ono adika na obua na ese ono ka gyanugum ema ne ba ne ha tete wo mu a asemba ye ka ye nya abotre ni ye nhwehwem se wo hwe nana de ye kowie ya no kra bedadi abrantie ye ntwato so keke ye fiti preko pa na ye bua nipa no efo na ye gu nanim ase no ede na abeka de ya kire wo mu wo mu se esi kan asem no ye mu be fo ntimi sum ni yankopon am da na te e no am kan se mfa nkwa bi ko hwehwem oh the can say asem to the pa fa empai bota na chi na tunufo hye ne nkunan wo hye ne nkunan a se se ho woni ma amuni papa akwa ne ma nketo nkunan ti na bia me hye ne nkunan sanana wo de kutawgidim na me ha ya ato asem ato no me fi nyakopra chi nkwa ba bia se me ko hwe akire ti nyame anam de ato nanim ti nyame na be di ama wo ti sa se obi an wo bete a ya obekwa akabia ma wo waso obeka se wuntimi nye ana se ntu de kutawgidiem se nyankopon yesu mefa ye ne a okura be daadi tra me hye mbere nkunan se wo de nkunan hye sema ena ne afutu wo gidie wo ban mu se ne wuntimi nye sa timi nye ko to ofe no hokora na da we kunu kwa betin atwa no ne masa nti first am be say na me ba no wo mo ne yekuyo no okono nsa buru ya na okoda ba bi enya ne ye ne sa na nti no bere na me hye nkuna futu na betu no se won fa me nyankopon no won hye no hoden ma wosu na mo so me hwede ne kra ne nyankopon te ase a yesu nya fa ye ne anokura be daadi na me no kasei obi wo a wo hwe mfonyini asem ye bia ye twade ato no so enya no kore enam so na me no kasei obi kura de akopie wo ne dua fie prison enne wonya obaye ne ho dom ewo fiase sansa asem na ya kyekyere de ato no so no ya koyesa na nan ma de ye bi enimguase de abre ne kura watimu mantamu a watimu oman a watimu no opie kura ofere ti onya obanum aduro na wawu no agye ne kra de afiri ono ankasa ne nsem ede na abeka de akyese nipa esi da bia enimguase eba woni kama for sa de bekum no ho kura pereko nti da me kan se o yesu nya mefa aye nkoye de se ne party bia wo boy ho ban nti so ya asem to a asem va enkokokum wo ho onyankopɔ boy no obrɛ wodi moja no eno wodi boy ho ban nti se nam so na se
wa o se me ni ewu na wa so ukum ho a obenya ne nche tefa akọ woni tena be wo no enti no me ka se obi a dia mpa obi dia se beto so no fa me Nyankopon enyame ne di asem anadwo e ma ye ne yete ase e so awia ye di ne ebu a se tie bi ne papa kwabere bi kwa be ye mfa to go bi antie me aya asem du okwasa wi a mi se ye ne ana yete ase ye nyina yawu ye de ka so de nti se me de mitiri mu nti ntwa to so no ye de to so a hyade wo Kristo mu en fa no ho na nkwadum aduru mu Nana Hima say opese that bia no de kwa aban mu na aban so hwe aban de ne de nananom de entempa na aban de no so ya hohare sanse ye frame bi technology ye be kono no se wo se chinchin a chinsebe Nana Hima amore wo ho na se mi wo ho ni moto mi wo ho de a ade ba akopɛ frame bi de ni ye de be ba beto afidie so na ya twe Nana Hima ni moja ni ya cheke ye hwa a afidie ntwantro be ba beto dwa se ampa saa ne ma ne Nana Hima edi anase nye ne dia obefo so se Nana Hima emfa saa kwa no so na nka emmeremu no so no yehu de no so bekọ akosie ado de se ha de yakan wie wono wo ye wo de to social media de aba so e ma obi ate ya so e kan se be akoto be bia obi aso ate me ne abirawa na no asem e me kan ati se ya nipa da je di anase wo be san de so be kwa na akoye de aniam de bi nsiri kwai okay na se wo fo aso se nana no mawie ti amamre de no so no yemfamfo aso na afa yehu emmeremu de no so no de no so bekọ akoka me nsiri kwai ti okwa be chere ya ba ya woni wumra so ya se ni kwase akwa kusi hu na wo marutu no so chere kwa chere ba nyansani na nan ma da wurma da ya si bebre ya ade ya kan asem no memu ada ofita memu ekofida na oti akwanya so na utiri nkwa menu ya menu apanim no wa bia wo na matwiri ba no wachiri ba me ye nyina ye sebe ye so asantefo te be ba me na ba ya se wo nana wa fena de do be ya wa ya ade ti Nyankopɔn na se bebiri ti ya wi ha de no woti se bi akọ se nko ye de ne hwe se ne nua mpaade so se wo ro da mpaade se wa twa nua ma obi afe na ti se nwi no ho de a o so re kwa nya hwe mu an de mi nsi ne kwai afi ye bewie Nana Hima asa kan se bi se ono de wonim ne anwa ni awurade na enye ono no so na ebefa aba obi anase bush no ni moja abegu ne na so ene ade obi won ma obeka se da bi de adre de ne Nana Hima nko mfa mmom ene ye nansa pepepe da pen ba ko pe na afi ni bush no omu ba bi osusu ade body no befa wo nyini mfiri okra brebe ama ne ma se nimguase emfa talk ani ba Nana Hima so wonde waje mu de amerade obeso no so sa preso papa wi akofa de asamaro na abere wo titu ara tani bo se ne boni nkogya no nyame ayi na firim na nan ma da horma yayi na firim nipa kum de ho hia fa nkwa be bia na da ikọ hwemu no o mu se ho de peke nkran ahemfie sa obeka no wo se na akora mfie miensanie na to ye de so bi kiro no ba ase ankonte ase no wonte ase so anka ase mkenkai se na kenka ye no pere wote ase oba ya ono abebu kotodwe benka je abebu kotodwe oba ni mu fia ne kotodwe ne naase fa chem ne nwa me no ne unu aboa nana mfiri oba tuntum inu aba no osusu unu aba ma ne me o frem wo fa kora fa chem ne ho asan ne kum de mpene kora so oba dabi ukuna akofa de na abede ho moja de mpese moja be kama obi moja aba hwere no o ma busuem e da akema se no me abeto ho dabi ede na ade betwa to kra ye me twa to no se se me yo ba atama ma wo meyi kora jima me nana no nko a dabi ami shi aso me tuyefo no se enya body ntie nipa eliawu amo korofo bi na ni mere mfo bi ma ne nyane ya asa uhuru ya no emfa nto obi so emo kro no enum wi enum koke panyampa na de pa na aduane ye de ataso ye didi obi elu ho ni munsanom ye ni munsanom ye ni bibia ayo ni enyina ato ofefefe be bia be kwa so de ba de ba ato beti entash ma be kan che ni yesere mi nti de bi enu ansem Nyankopɔn nam de boye ho ba nyame so nti no ha ete kwani doctor card abrati semi afia so ni mi fia medie nso bi ni doctor card nso ade hom kwa insurance da wo sa na ye maam awu o ni asan kwa ya beto ho ni doctor card yesu nti me kan Nyankopɔn ani munyam
enye mi tin na me kasa mini doctor card o mini doctor card yesu nti me ni aduro so enso ho den sika ni bia aduane sika na obede brɛ me boa ana se why me asa ha de aduane de mo mfani agoro boa ana se why me wana naka ho na na bia na wo fa ye ko me ensa maame bosomi aso bia se na adua first kan koma na ebi ri ho saa de be ba na ye aduane sika na de brɛ me am bia no ane me na no adi so obi ankwara so obi anyare ye nyare ya di si na ya da se me ma mfie be se aduoson se metwa aduoson dabi tani awu branya che bosom yensan ya sha se de tasu dubi no na nya mfie aduowotwe me maame we maame wudubi no me tosu dubi na me ka akire ya so sa na wo so bu mfie so we ya so bosom yensan de tasu dubi no no se ma ba manum manya aduowotwe na mka fe ka se be no so ye me ya bia na wo masimse mitimi sen ho da ko e wo se na obetra se ni udi nkomo na ehu ede na aye ya amoa benya mfinsie bi wotwe so ti we wa hwe obi kura be ma aduosia enum on se me ma aduoson aduoson wa hu ka arafo ma hu ka arafo nana na ye ne ebo enkomo no we eye nana maame nana oforiwa nyantachiwa akosomo ne maame na ye ne bo enkomo a ye de aba besi wote wosan mfinsie aduowotwe so ne ho dendende wache kwaban ti da ko ye ne bebo nkomo na afi ya gie futuo eden ne menne wo mutimi nyini no ho dendende saa na yen no aduonu aduasa na be ma wo da aduro so wankofa adura mo amunim dem dia kosi ntimini ene abusua pani owusu aduomi NYANSAPO ti di oba de aboa me an se oba subscribe na wa share ene ehia me pa ya mo nche ma wo mu nya bi nhwe no wo re se afutu sam ne nieba bebre ewum na watro wadwenche so de ato ase e de ama me dachi bia ye be hia nti yenye ne kaja bi na ye mfensia ye mo nyina mo ene hwe ya no ageme ahene wa ende nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din do Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the perfect ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya